soɔ. Sɛ wopɛ trending news paa deɛ a, ɛyɛ Kofi Adjei Multimedia. Hwɛ nsɛm bɛn na wopɛ atie a wonnya no Kofi Adjei Multimedia. Ɛɛ deɛ ɛkɔ soɔ, hwanhwani ne hwanhwani ko ntɔkwa. Trending news biara ɛyɛ Kofi Adjei Multimedia. Kofi Adjei Multimedia, ɔmo yɛ gya. Pɛ sɛ trending issues na ho sɛ wiase ɛkɔ ba a, deɛ mɛtumi aka nkyɛn sɛ hwɛ Kofi Adjei Multimedia na woyɛ sɛ subscribe because ɛtɔ mu a ne da bɛtum wotum a na wohwɛ na wo nua bɛsi hwɛ bi nti subscribe na share Kofi Adjei on YouTube ɛyɛ pɛpɛpɛ ɛyɛ gye. Na ɔbɔ ahyɛwo na ɔbɔ tuutum ɛwɔ South Africa na wofiri South Africa aba Ghana ha na ɔbɛgyina Kumasi Adum a wɔto a n'ahyɛwo adwuma so. Kwaseɛ biara ɛbɛba abɛka ɛna wonyɛ sɔfoɔ na anyɛ sɔfoɔ. Menyɛ sɔfoɔ, meyɛ wo se ɛyɛ wo ni. Mepɛ sɛ wobɛka nkwaseasɛm. Wonim afotuo akoto afie asoasenegafo gyagyimi yi no ma mɛtwerɛ nkwaseasɛm ne wɔ hɔ na ɔmfiri Nyame. Mefiri wo nana ɛne Nyame mfrɛ no akɔnnɔ di na afrɛ me fa nkwaseasɛm firi hɔ kɔ. Kum Chacha na me pia no ne kura me bag. Kum Chacha no di m'akyi sɛ ball boy. Na mekuta wo bag sɛ wo no company no ɛyɛ wo se wo se gyimifoɔ no a woammɔ bra na owuiɛ no na company no yɛ ne deɛ anaa. Sɛ ɔkɔ YouTube na wobɔ Afia Schwarzenegger vagina YouTube sɛ me nie, see my vagina na wayi aba ne ho tantantan a wɔyi tuutuu ne girl yi asawo ne girl wano bagayaa ate sɛ prɛko vagina. Kum Chacha na me pia no ne kura me bag. Kum Chacha no di m'akyi sɛ ball boy. Kofi Adoma ne contract. Kɔfo Kum Chacha no. No ɔyɛ me ball boy. Mɛkɔ akɔyi pictures aba. Me pia wɔ di m'akyi kura bag. Kofi Adoma ne contract Kum Chacha sɛ ɔmɛdidi matam. Me wɔ videos a Kum Chacha kura me bag pictures. A me mɛ post. Me kɔdu fie a meyi wɔ me iPhone no so apost. Ayɛ agyema nie, wohyia me atumi frɛ me Agagai for short. Maka kyerɛ wo sɛ mmaku a ɛta yɛ akyi ma da ne da nyina ɛde nsɛm no brɛ mu deɛ. Nas Village, ae, Nas Village ɛwɔ Aprada nhyemu si a bisa obiara, ɔbɛkyerɛ baabi ɛhyɛ no abɔ awu. Bɛgye w'ani na nipa nsɛ hwɛ. Ka kyerɛ wo sɛ Kofi Adjei Multimedia no yɛhia biribiara, nneɛma ketewa bi na yɛhia firi hɔ. Wokɔ YouTube a, search Kofi Adjei Multimedia, wo nsa ka wie a, na waclick wɔ notification bell no so wie a na ade ato all. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ video no yɛ drop a, wo ne nipa a wodi kan a wo nsa bɛka video no. Na yɛnkɔ story no mu. Ne nyinaa twa ti akɔwie ɛyɛ yɛ ayɛ bra sɛbi. Menka sɛ ne ho aka mu kakra. Yɛ Kofi Adoma wɔn wani. A sɛ sɛ deɛ menka sɛ wabɛyɛ topic of the year. Aye, the whole world ɛne afi mu nyinaa deɛ kyerɛ sɛ wɔn na ada ne topic a amanfoɔ ada ne ne tua pia ɔmo wi na anɔpa wi na awia wi na anadwo. Na yɛ sister Afia Schwar, yɛ sister Afia Schwar aba bɔnten ɛde nsɛm bi abɛto dwa ɛberɛ a wɔte sɛ yɛ nua bɛrima Kofi Adoma wɔn ani ho aka na sɛ bi n'ani apae na ɔrefa yaw ɛne ateetee mu no. Sister Afia Schwar aba abɔnten bɛjubilate paa maa n'ani gyeeɛ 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 a gyee n'ani a wo ne hwan sɛ wobɛka m'asɛm sɛ saa na ade ba deɛ ne ɛsom na deɛ ɛbɛyɛ wɔ ɔtoto bi ama ne no mom yɛnkɔ na kaakum yɛgye no kwakuo no mu yɛba a yɛbɛtoa so. Awurade nhyira wo na Awurade nyɛ ɔkɛseɛ. Medi ade ɔsɔfo Kum Chacha na sɛ video wei sɛ meyɛ ɛde ama girl bi a yɛfrɛ no Afia Schwarzenegger a ɛnkane na ogyina South Africa na ɔbɔ ahyɛwo na ɔbɔ tuutum ɛwɔ South Africa na wofiri South Africa aba Ghana ha na ɔbɛgyina Kumasi Adum a wɔto a n'ahyɛwo adwuma so na ahyɛwo adwuma naa na ɛnɛ ekuta na wɔde nam a ɛnum wɔ ɔwale bɛrima bi a yɛfrɛ no Aborɔkwaa. Ɔna ɔwale Aborɔkwaa na ɔyɛ Aborɔkwaa ho adeɛ na Aborɔkwaa ɛkɔ baabi aba na sɛ Afia Schwarzenegger yi ɛkɔfa bɛrima foforɔ ɛde ne bɛtoo mpa a wɔne Aborɔkwaa da soɔ na ne vagina ɛba abɔnten na ɛbɛgu hɔ a ɛnɛ sɛ ɔkɔ YouTube na wobɔ Afia Schwarzenegger vagina YouTube sɛ me nie, see my vagina na wayi aba. Saa girl yi ɛna ɛnam ɛwɔ ne so wɔno a wɔnam wiase n'ano nyɛ fɛ, ɔno a ne hwene nyɛ fɛ, n'afono nyɛ fɛ, n'apantan ɛnyɛ fɛ, baabia ni wɔnom a Wɔnam wiase yi ɛfɛ wɔ ne ho. Ne se ayɛ te sɛ fork. Wayɛ ne se sɛ fork ɛna ɔde nenam wiase. Ɛna ne nan ayɛ hweahweaa ɛte sɛ paneɛ ɛna ɔde nam wɔ. Wɔn tumi ka obiara asɛm Ghana ha. Ɛtumi ka obiara asɛm. Ɛtumi didi Apostle Kwadwo Safo Kantanka. Ɛtumi didi n'atam. Ɛtumi didi yɛ papa Kwame Despite atam. Ɛtumi didi Asantefoɔ nyinaa atam. Ɛtumi didi IGP atam. Ɛtumi didi asɔfoɔ nyinaa atam. Ɛdidi delay a wɔde ne ba adwuma no nkura atam. But ɔno wokɔka ne deɛ a na wayɛ n'ano bagayaa ɛte sɛ obi a pɔmpɔ abɔ ne 5 years, nantwie pɔmpɔ abɔ ne 5 years na ɔno bɛkeka nkwaseasɛm. Mahu sɛ girl yi a ne ho tantantan a wɔyɛ tuutuu ne girl yi, ahyɛwo ne girl a na ogyina South Africa abɔ ahyɛwo na nnɛ ahyɛwo na transfer na wɔde ne nam na Nyame abɔ adome no, Nyame adome no ama borɔnsɛm so abɔ ne dua. Ɔse abere bi atwam na me sɔfo Kum Kyaakya na mekuta ne bag sɛ ɔso wɔ video fa bra na fa audio no nso bra. Me mekuta wo bag abere bi a na atwam na woyɛ adwuma wɔ Kasapa ɛna wo host show na Kasapafo wɔ invite me na maba na agya ma bɛkyerɛ m adwen. Meekɔ na maama wo sika a wobɛdi m'akyi saa kɔdu anim hɔ. Ɛda bi a mɛba so wɔ ne so biaa, I give you fuel na mema wo petrol sika. Ɛna afiri Kasapa a Kasapafoɔ pam yi na ade ba OKFM ɛwɔ nso na agya ɔwɔ invite me. Ɛnyɛ wo na wofrɛ me, ɛyɛ producer ɛna na ɛfrɛ me. Meba show no na sɛ mewie a na maama wo sika a ɛnyɛ adeɛ a sɛbe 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 wogyaa me ma me kɔ. Eti tam bi a mɛba bi a mema sika na na mekuta wo bag ne sɛ bag no OKFM ɛne UTV ɛne Despite Media no na mekuta wo bag sɛ wo no company no ɛyɛ wo se wo se gyimifoɔ no a wammɔ bra na owuiɛ no na company no yɛ ne deɛ anaa? Dabi o. Na yɛ papa nimonyamfoɔ koraa wɔte hɔ, yɛ papa nimonyamfoɔ Despite ɛne Fada Dixon koraa no, sɛbe wɔn bag koraa wɔn maame nyi nkuta, wɔn koraa maame nyi nkuta. Na wo nneɛma nneɛma bi saa na wese wɔne nam wei ɛna ne maame wo no na owu yi a ka ne maame gyina hɔ bɛka ɛna me ba bi a me wo ne bɛ wiase na me ba no na ne ho fɛ na ka me ba no sɛ na ɔbɛyɛ biribi sɛ yo biribi bi sɛ a wɔnam wiase ɛtoro na wɔtwa agu nipa so saa. Ɛtoro bɛka sɛ ɛna Despite ɛso wɔ sika a ɔnkɔtɔ aeroplane na wose wose na ɔwɔ sika a ka owu yɛ anka wonam nkurɔfoɔ so gyigyi sika ansa na wusie wo se ah wonam nkurɔfoɔ yɛ ɛso yɛ kɛlɛsu lala na wose ɔbɛ wiase otumi tɔɔ plane bi ah plane otumi tɔɔ bi. Wɔn wiase kasa kasa na mo wano bagayaa sɛ prɛko vagina. Mepɛ sɛ maka ne twi wayɛ wano wano bagayaa ɛte sɛ prɛko vagina. Ah, wonam wɔ nyinaa wosiri Kofi Adoma ɛnso woda bi a sɛbe wanhyɛ specs a wontumi nyɛ deɛ wobɛyɛ. W'ani na ɛporɔ no, w'ani na ɛporɔ no. Wɔn sɛ mesi Nyame ne nomeyɛ da wo so ɛna bɔnsam so abɔ dua kwasiaba. Wɔn ho nyɛ fɛ, wɔn nan nyɛ, w'ano nyɛ, wo se nyɛ, wɔn nsa yɛ sei, wɔn nsa yɛ sei, ɛnkɔ yie. Ɛna wo ba yɛahwɛ sɛdeɛ wɔ wo nipadua no ba, wo nipadua no pue no ɛba. Yɛwɔ biribi a ɔfrɛ no moteɛ mframa asɛ moteɛ mframa afa wo asɛ moteɛ mframa afa wo. Ɛna wo ba adɛn na wo wopɛ sɛ yɛ a woka obi asɛm na wo deɛ obi wompɛ sɛ obi ka w'asɛm? UTV program no a wɔyɛɛ no a MC Yeboah ɛne ne nkorɔfoɔ yɛ, wɔn bɔ wo din, wote so wɔn mention wo din, kurase ni baa, wɔayɛ wano bagayaa so obi a yɛwɔ ne coronavirus paneɛ, wɔn bɔ wo din. Who are you? Woyɛ han? Mempɛ sɛ video wei a meyɛ kwaseɛ biara ɛbɛba abɛka ɛna wonyɛ sɔfoɔ na anyɛ sɔfoɔ. Menyɛ sɔfoɔ, meyɛ wo se ɛyɛ wo ni. Mepɛ sɛ wobɛka nkwaseasɛm. Wonim afotuo akoto afie asoase no adwafo gyagyimie no ma mɛtwerɛ nkwaseasɛm ne wɔ hɔ na ɔmfiri Nyame. Mefiri wo nana ɛne Nyame mfrɛ no akɔnnɔ di na afrɛ me fa nkwaseasɛm firi hɔ kɔ. Hey, ɛnyɛ easy o. Ghana ha na obi bɛbusa sɛ na Sister Afia Schwar koraa mpo ɛyɛ de asɛm ɛdeɛ na Bra Kofi de ayɛ no. Maame, nkyerɛ wo mu kakra. Wobɛkaeɛ a, mmerɛ bi a atwam, mmerɛ bi atwam bɛyɛ 7 years ago, asɛm na meka yi, ɛyɛ Kofi Adoma wɔn ani ɛkɔyɛ interview bi ɛwɔ ɛyɛ Afia Schwarzenegger ɔne ne kunu fie, ɛberɛ a sɛbi yɛsi sɛ Afia Schwar afa ne kunu akyi mu nsɛnsɛm a ɛbaa Ghana ha. Ghana ha deɛ, bɛgye nkyerɛ ha wɔ Ghana ha paa. Ɛno ɛna Bra Kofi Adoma wɔn ani kɔɔ fie hɔ kɔyɛɛ ne kunu ne interview, kɔpɛ nkyerɛmu kakra na ɔde bɛto dwa no. Ɛno ara nti ɛna Sister Fia sɛ sesei na ato deɛ a, ɛna ɛho nso som gye na mede o reply ma wo 7 years ago deɛ ɔde yɛɛ me no. Ɛno ho reply na mede ma, because wante aseɛ da sɛ asɛm asi ade na wɔ sɛ Bra Kofi bɛ fie na wɔbɛyɛ ne kunu interview na wɔno de wɔamu sa n'ano asɛm nti wɔnte aseɛ. Ne nyinaa ni na ewiase wɔn anka ho dan nti wo sɛ kwan ne tene saa nso na aboa pɔnkye wɔso wɔde n'akyi atwitwi ne wura dan. Wɔnim sɛ wɔsɛe ne honam na adwene nso wɔsɛe ne wura dan ba, wɔnim sɛ wɔsɛe ne honam. Ɛnɛ ɛna ato obi o bisa sɛ wɔkyena efiri no so a na ɛkɔ he sɛ wokɔto so obi abɔdwe sɛ ɛhyɛ da bia. Meka me se kɔ fie kɔsɛ nsuo si wo deɛ ho nka sɛ som nam kɔsɛ nsuo mmerɛw na ebi efiri no so a na wonim baabi ɛkɔ. Ɔbɛnyansafoɔ yɛbu ne bɛ na mmom yɛnka n'asɛm. Medin ɔbaa agyema wohyia me afrɛ me Aga Guy for short. Nas Village deɛ, maka kyerɛ sɛ ɔno a ne ta yɛ akyi na dan ne dan nyinaa yɛde nsɛm no ɛtumi brɛ mu. Kofi Agye Multimedia, comment, like, subscribe. Wo wie a, hyɛ video no ma onua ne nsa nka bi, ɔno nso nsa nka bi. Bye bye.